Mekosuma sumuda hinana oniwera di so hinana oniwera di so mire hinana oniwera di se hinana hina oniwera di se hinana yes oniwera di so biara ni ho hinana hina oniwera di se medu betwa epokesia eda wani musemose yo mrawatamfu jawachi safaro ninidom wodi ananti wiye ewo manim wate na bobra papa ewo mimuna mema wa hunu bremu insentreni orinya oyenda yes orinya oyenda onyame orinya oyenda orinya oyenda adiku na yenim sababiara meko Yesu doi orinya mida sa ani doswa odie kosie se anu doswa odie kosio eba saudie ye komano na wudie ye di sheno onu no nyimnya oriye se ani doswa odie kosio na se anu so doswa odie kosio eba saudie ye komano na wudie ye di shano ono no nimnya oriye amen agudie nyame shiraw on shiraw pa na awrade ma wongo sira enye kese amen baba yetie nyame asam na yene atiefo abompaye amen ebre nyame asam ebeyi babi biara wo nyagedi se onyame nam asam yiso eden senkyerene eden konimdie ebebra wabrabo amen because onyame asam ikura tumi na enkwa ne ayaresa ene ogye ewo nyame asam ene da sonso ewo nyame asam et anyumure ebre nyame asam eba wo nchen no se wo fie se wo hospital se wo te kemu na woni da so nyina asa no ebre nyame asam be no ewurade emma woni da so foforo amen na ewurade enhye ne ho anyunyam ewo abrabom amen hwe anyumure se oyura ho na woni da so nyina asa onyame ewo tumi se obesesa wa ohyabere onyame wo tumi se woma anumunyam anankonimdie bi apie wa abrabom papa ebetimi ba se anyumure obi da so nyina asa nda so asa yes eye ne se onumaduro enwu anase wonumaduro enku ne ho ba ye hye sanipa ne nkura se onyame a ode ne ba wiase no se nyankopon no ewo botai edema no amen wo nhyira bi edema no amen onyame bema wadi ohaw na ofam no awrade bema wadi so nkonimu amen ewo yesu din mo sansa yesum nyame bi a wote ase a otomesi sanipa shabere sani ashabere ne ti biara no awurade betumi asesa no because o kan bible a wase enfia pem emanu so dakoro ana dakoro emanu so enfia pem eteni awabo ho paya che na ye wo se entumi ma no onyame betumi ama one day pe ensankyerene apie awone awabo ho pa ne ho amen papa yetie nyame asam yenko na ya hwe ni onyame beye ewo ya barabom ya be kenka Isaiah chapter 43 enen anwumre eno so ne ba be gina yeni atiefo ba be che na ya bo mpaye na ya hwe ne onyame beye onyame asam emma keke onyame enam na asam so ebeye nsenkyene anwumre onyame nam na asam so ebe sanyare wa anwumre yes lord onyame nam na asam so be me obi anya ne da so anwumre Jesus ewo Jesus Christ dinemo yes lord so wo yare a wo de bomodian ebre nyame asam be no fa wonsa eto radio no so because Odifo ankasa wa ha the papa of the house ono ankasa wa ha ye hwe nsankyene a onyame nam Odifo so ya anwumre papa wo sidio ha eti nyagidi
na fa on sato radio no so na ansa na ya be pono onyame di ayaresa be ba onyame di oje be ba onyame di fawudie be ba sa enche bia na di Easter Yesu Kristo ni wu ana ni wu sori no stena edaso ye adwuma ent anwumre se wutie me a owu sori tomi no enye adwuma e wo fie ho owu sori tomi no enye adwuma e wo wadwuma mu ho owu sori tomi no enye adwuma e wo mame abusuam owu sori tomi no enye adwuma wo papa abusuam Osofo Paul say sanka me hunu no na me huni wu sori tomi no se ne tefa owu sori tomi no da so ye nsankyerene enti Yesu awu asori yi papa a kire nyina ye nhyira say Yesu antumi an kamera mu a yenso ye kamera mu da antumi amase owo betintem Yesu so enti erutumi mase obi biara wotie ye no owo betintem no so ana nyare wo betintem no so Davida onyame enam odom so enam nhyira so enam korimudie so enam ninkosra so bema obi enum nyam apie bema obi nhyira apie ebo Jesus Christ denemo yes Yabekan Isaiah 43, can free verse 1, 2, and 3. Na ya jinasuna ya bompaye. Odifo yeze ahoma. Yes. Ti aduana miensa nchichemu ba kokono. Etira sem. Onyankopon gene man na omane so. Papa, wase onyankopon gene man. Onyame enimu ne die. Onyame enimu ne ma. Bible say na wanga wonim onyankopon no. Ombe se wo ho den. Na ombe ya ade. Onyame ni munema ti ohaw beba amane beba atete beba nanso onyame ni munema ewom et anyumure se wutie ye na baby biara wo no awurade fa ne se enkan amen na onyame hira embra wo so amen ewo Yesu dinemo so agudie kan na afei said ye awurade a obo wo Jacob na onwene wo o Israel no kanie ensuro na majewo mabo wudin mafra wo mena wo me ansa na obi beka se ensuro no na ehu wo ho papa ehu to be chichire nipa e bia ensem bia wate ne mame abusu ko hospital ya ka yare be de akere no okoye lab test no results no enya enti ama ehu akere no hwe ni ene ya doctor asem ye wo doctor kese bi wo hono ma ne tini Jesus chawo so no ne din mu no yare ne be ko amen anyumre mama ehu chechero mama ehu enhya wo so wo se ensuro anyumre mama obi nsuro anyumre obi mensuro eniama ekoso mensuro ehu ma etu mensuro ensama wote mensuro eniama bi ahya wo so ewo Yesu de so ehu achechero wa ye sano amen ya na mafidie we so esano amen ya na munyame asam so esano ehu biara efre wo so ewo Yesu de nemo tia so se wo retwa nsuo a mene wo na ewo ho na se wo refa esubontin mu a eremfa wo nko tio o se wo retwa nsu a mene ana ewo ho se wo retwa nsu a mene ana ewo ho papa erentumi ma se ye obehu se nsuo de ho ana se esubontin da ho a wo kotwa wo ebetumi aba se eyo hawo ni amane a wo fam eya atete a wo fam ba onyame se sa wonam saadie ne mu a ono na ewo ho amen ewo Yesu dine mu wase ono na ewo ho anyumre awurade fa den san kan ba bi biara wo wa wotie yen amen sa wonam nsoma onyame sa yan kan kire wo se ono na ewo ho amen insori jahoma ohaw insori jahoma yareye insori jahoma anuguase insori jahoma ne bebebre anyumre sa wo refa nsoma sa wo refa ohawma wo refa atetima ewo Yesu dinemo onyame de oje beba amen onyame de fawudie beba amen ente mensuro menya ho bone ba bia wo hye na wamoa no wamoa ho no ewo Yesu dim so refri ho amen na onyame ede ne nsa abeka na ba bia ne daso ni no ebe be ne daso afri ho aba ewo Jesus Christ dinemo anyumre den da wusuro eden ena abo hu a wusuro onyame asam se oka ho ewo Yesu denemo o kai Bible a onyame se na wonga wo dawurade no adinja de boa won na ewe won yie se wo do ho tawurade so de o haw beba amane beba ba mensuro niam a wo fam Bible say Psalm 34 verse 19 was na o three ni amane doso na awurade je no ewo ni nyina mu
wo yo trenenia wa mane edoso papa wan kasa o de boni ani wona na mane edoso wo se o treneni amane edoso nanso Awurade gye no e woni nyina mu anwumere sa wona mo haw bi mu wona ma yare bi mu wona ma tete bi mu a nyame sa yan kan so ensuro na onne ana wo ho baka to aso kakra ma me what the verse I me wo nchichemu mienu na ato yes sa wonam ojamu a erenhyew sa wonam ojamu a erenhyew anwumre so bi nam ojamu a oh Jesus Awurade sa yan kan kye ne se ejado erenhye de da amen yes wonam ojamu a wonam ojamu a erenhyew wonam ojamu a erenhyew Awurade sa yan kan kye se erenhyew da amen papa physical sa wonam ojamu eja be hyew but we or ka sunsum asam or ka wo haw or ka mane or ka tete or ka enyama ehye di paso a emani pa entumi nsori nko nanim anwumere sa wonam ojamu a ojado erintumi hyew da amen ewo Yesu dinemo amen anwumere Awurade ka wo ho ba biara wo a wotie ye amen aye Kids Prayer Ministry a ye wo Abiriw Akuapem ochira empaibo kase be koso pa ochira ye be bo mpa wo Kings na onyame anuonyam ebe kase na Awurade tumi be kase amen ensankyerene a onyame na Odifo so ye no eye hu na eye wanwa enti ansana ye beto aso no fa pen na fa paper na tworo Odifo na mato ho eye 0244 74 2803 0244 74 2803 eye Odifo no ma no bobodia sa obefre no na ofre no papa no obebo mpaye na obema wakwankyere na onyame enam saye so beba nsenkyene asi ewo abarabom te bobodia na fa no ma ne biom eye 0244 74 2803 na ofre Odifo a enye obi ada obefa o ono ankasa na befa na ono wabɔ mpaye na turu mpabɔ na onyame anonya be kese anwumere ye hye obi nkuran ya ka kire obi se wonam ojamo wonam ohamo wonam atetimo onyame ka wo ho amen onipa bia oba wiase no ewo botase nte nyame de ne ba na enye se bia asem bia to ana yare bia bo nto so ni fa so ana se untumi nya hwe se onyame pemu a na Awurade tere ne nsa wa ye se wo oso ni fa so no obetuma ye brebi ama Yakobɔ din anumonyam anwumere Awurade ka wo ho na Awurade ehya wo deren amen wonam nsuom a nsore mfa wo da na wonam ogyamu so a ejare nhye wo da ewo Yesu deren mu fasi tere no na Odifo emra mu na ojaframa renhyew yes nchichemu miensa na me Awurade me ne wo Nyankopɔn Israel kronkron ni na me Awurade me ne wo Nyankopɔn ba yandaraba papa anwumere so obi tie na onyame a yede ye ho atoro so no eyo nokwafo ono kwafo no ya wafra ye na ono so na obeye ofra nyame de afra ye no eyo ofra kronkron eyo osoro frɛ onyame amfra ye so ba begu ye ni mase o na onyame wafra ye se oba be hye ye numonyam enti se anumonyam hye bi ewo honom a anwumre so obi tie na Awurade fama no amen se enhyira bi wo honom a nyame de hyira nipa anwumre so obi tie na Awurade hyira no amen se ayare sabi wo honom a onyame de ma ne ma wo yare ha onyame ensaw yare ewo Yesu dine mu amen Awurade for the san count ewo Yesu dine mu wa ya mare wa bribi esa wo so wa anidaso nyina sa no Awurade ma woni daso ewo Yesu dine mu wo kai Job humana Job ka sembi wo se duampo woni daso se wo twa ne so a obefefe anwumre wo ye twa wo so ewo Yesu dine mu wo befefe ya twa wadwuma so ya twa waware so ya twa wo sika sam so ewo Yesu dine mu ha wo besa fefe biem Awurade mpaje obi efre ni paso Awurade mpaje obi efre hospital Awurade mpaje obi efre ni fie ewo Yesu dine mu wo woni daso nyina sa Awurade ma woni daso Job amane Job femu Job fanso he bebre mu Job famane bebre mu ba wa mana ba ma mu Odifo na okura ni mu die mu Job kura ni mu die mu pa na Job awie no ebe ye kese ese ne fiti ase anwumere Jesus wa wie ye wa shase ayaketwa wa wie ye be kese amen awo Yesu dine mu amen manti ka yanda raba sukaba enipa tretre omonsa wo so sana wo anawo ewo Yesu dine mu sansa da ya tre wo so a ye se wo unye ye da no sansa no ye twa amen ye jira Yesu dine mu
ye breke so ma pan biara onyame ani onyam amra wo so na awrade tumi amra wo so awrade go sra amra wo so ochina ampaya ebedwa wo King's Prayer Ministry ya to nsa fro obi biara bomode aso beba na wo ba onyame abehwew na wo ma woni ngu ase trenesi na mini erade menewu nyankopon Israel kunkun ni wojefo no midi Misrim aye agede amawo midi Ethiopia ne Saba esi wanemu amen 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 nia Bible kenyina se enhira aya wodia no onsabeka amen o se odi Misrim be yeden odi besi wanemu yes o pa kire se owu ewo se wuwu no onyame de obi ebesesan amen how na was a tone onyame de obi besesan amen ne ehia ne se obesori abo mpaye na wo me wani abere na wo se onyame yo ne kwafo onyame to mi peja obi ifri gotamu otumi peja obi ifi sumuna so otumi peja obi fi dontori mu na wa ye niye anwumre se wotie na awrade ye wiye amen awrade enye wiye amen awrade enya wadoye amen awrade enhyiraw awrade bie wo soroma wo awrade ba ne siwiye wakoma suabi sade awrade ba ne mbramu ma wo ewo Yesu dinemu awrade to wo pon ewo watamfo ani mu yiye ne adoye endi wachi okona nyina awrade ma wukuruwa enya ma ne muso ewo Yesu dinemu nyame hyiraw Jesus na awrade nka wo ho ochina ye be hwe wo ne mo King's Prayer Ministry na onyame no nya be kese nyame hyira ye nyina Odifo pacho beba mu kakra na ya to aso with the answer na Odifo beba mu no em say adanse di ho itietiefo me pacho ye beti adanse kakra ai wo ho nti mumienti adanse di ne ba na afi Odifo e de ato aso Opare me comfort grupa me yare me fie Kropon Akuapem krom ha me be yare more than many diabetes more than 30 years ni me wo insulin me bubugu pom na so nyame adum obi kire me na me ba King's dem han diabetes pan ni nyina me jai ni nyina wo ma ne me diabetes ne atuase ti me gina me de rade ase se King's de nyame wa ha nti obi arobeten on fane how me King's ne rade be ya man amen Pacho medin di Regina Ire ne adodo na enim ne obaya me we ukugwa me yare ye maye de me kotso prayer camp bi okuma ase kwan so me di honom 8 months me hu hye na me ankasa me dwane ba afie ti me bedu ye na me sister ba ko odew e no say prophet Edward e wo Abiriw ye mfa me mbra ho ye de me ba ye ne that day na me hoto me ti me de nyame ase obi a embra ne nche amen Sandra Boama dodo na from Adjei kunadu me yare ana me wo Kumasi me chi Kumasi sorry fie ni bebre ni hospitals ba me ho antumi anto me so ye de me ba Osofo Edward na sorry din di King's Prayer Ministry no tumi bi wa hama sese me tumi ye adwuma me ho ya medin nti me sere so bia de ne yarefo ana problem e da so no wo de beba na benya mfa ho die medamase Macho Midindi Armstrong Nicholas. Me yare namba na nyame adum ti me ho atom. Within the Beniso, to be enemy where Kropon, me ba way, what the Asram Yeni Tinina Peche, na me fro Odifo dress. So Odifo, me banit menenani to your son, Equa new, Odifo se Coton Kuto, no say, Papa and Kuto de, then I was Ramu. Also Coton Kuto, and Mancasa, Miko Gash, Mikoton Kuto, made a shadim, also Fafani Tim, made a firm where Nuna watch it, na Tipache or Dango Nebri Biarako, and now our friend as what Tias, Timid Odifo dread, and an ask for us, our prayer ministry, King's Prayer Ministry, Adumiti, amen. Medin di adobia ekropon obi enim me obi ehun se ne ameye me fon me wrada mu na me bowa wa ade be chen me ba ha mo wo me nsu ma me num nsu no 3 days time wa wo no dango and Adjei nti me de wrade ase King's Prayer Ministry ha na me beje ma yaresa me da wrade ase me sister e yale wo kede oko moja torret sa busome 9 na ye frame me kofa me sister de ba King's Prayer Ministry no that day no bedu ya na moja ni twa na me sister nya na yaresa King's de e ya dum bi na nyame de adum yen ayaresa tumi wo amen
I mean, I say, so no more different way the so no one's a quack, Yaria mammy. I say, send you a call fine, and Yanya me adomanka, my town for Yame. Madame, I say, one woman, you must have milk crop for Antonenka. Madame, so I say, Madame, or Abuasa market, or Fanny, Mansa, Madame, I so nya but tell woman, a mammy wabu frey home, say Onia, and Cabu Frey, and come into me, Yan Hoshe. Madame, I say, Pa, or be a person obey with Tibia, Western grass or friend Mansa, when a saloon won't acquaint him, so no, mammy, quang, mammy, double friend by, or be a busy Juma, now walk at the major, you have to, na mamma will face on Madame sorry, or yeah, Madame Biara, and come in Yan Saukrada, Madame say, Odifo dread say, son, I don't know, or their Sabo Frey Yare, I'm a crop of many Nara, I who have Frey, as won't see us, and then Yamia say, so I am a dominant, amen. Amen, oh, amen, amen. With the champion, Masamuka say, Mama Suma, it's here for me, Pacho. And we are dancing, dear, Omako Odifo, Assoye, Madame D. and Wati, Inti Yanko. Odifo na onfa onyame asabno ntoso daddy pacho we de ye da radiase amen ziki sade uti adansidi ni fansa pepepepe nete we de ya dance trudo yo na obi biara oba kings bia nimdi nyame ye ena adanse ya ekosu enye nkrofobia omo fipepo su ha ya o omo wo ha ya se oyuhwam wo akropon a obehu no o share the ofia Abiriw Akuapem no o share the ofia dewa obehu no o me nyina e wo ho life na de ho say adom na eye adwuma no zigi ya de ne de sikasem bi anim yen ton suo yen ton oil yen ton bibia nemo ye de suo ene oil na ye adwuma nti wa ba ukoton so ni ba na ye hira so na hira be hira so na ya de tisese den krapa ebetu akọ esa Yesu Kristo moja ninti inti sade oti adanse no eye trudo me kanfu Kristo e de amam o kire se yade bi da so a share o King's Prayer Ministry Abiriw na wade be pa yeso amwadanse die yes sa so ti bi e bo a o de bra abengu ura Yesu Kristo to me anwumere ya asem a yade ma nyina no Isaiah 42 be de me gina so akasa eye se ana me team a me de to so no eye the trials and tribulations of a Christian and the redeeming hand of God. O Kristo ni na mani hunu ene how ene nyame sa otimi maso. Hallelujah. Yes. Ye gidifo yi ye befa otime na oka verse 2 no a asemi ye me de ho pa. O say when thou pass through the waters I will be with thee. Into one ukofa insuo mu a osei ono ne wo ho nipa ba akofo no eje bia wo fa insuo mu no enne no ochina obesa hu biem no wakopie ejam ewo ejam di wa no wo fa insuo mu na nyame adom nyame ma wo die ho no ade achi ya wo ye wa adwen se o me de ene dem ye free no o wo be hu na jabi enso dere ya ye Kristo fuei ejabitimi dere yes but ye kan fo ru Yesu Kristo de ma wo say oha ni amane bi a wo nam no the solution is Jesus Christ o make us na nyumre obi awo haw bi mu obi awo amane bi mu na amane na onnam na adwetimi ye ne so me de ba bia madui de me call them abrabo say me wu ye crop anka me pe me kan fo Yesu Kristo de ma wo say wunwu ya wunnim de wo benya owura Yesu otiase no obemma wadansedie yes ya kan obi wo ha na say na school for omuko school Osofo mko school ya eni be say 2 months kura yo omo makwan omo bafie omo bafie me no kasai omo san bie ti ebie ye pe head mistress for na head master for mon kaso we de man chenche bia mo ba mun tu school fees so o school ni bia ba betu abiem yes pressure me wa na say na etu abio into bi da wana bi say na me be fie na ye bia school yi me ko fa sika e wo himfa enyu no me ka say no ayo bi da dwe den dia oda ona ayi na titie into say wona mo jamu a ono da be nam ejenim yes wonam insuo mu so ono so na be nam insuo nim o say insuo no entimi
amro so da wona mo gyamu nso se o ma egya no anse yes tanyumre ogidi ni bia wotie me no me kafo Yesu ama wo se areho bia wudi enne no kan wo se anka ho saada na ba bia wonam bia oni owura Yesu Kristo ne nam ono de se onya wo ama watamfo because bibi show bi so obi abraba kodu level bia kan kokpo na kan akopesa ongukura ba me kafo Yesu ama wo se so owura Yesu Kristo eka ho a you will never die amen atamfo de bepa wonim guase enti tambia ade a woni nda boni bia woni nda no woni betia na ba wa akwan mu amane bia woni nda no woni betia na ba wa akwan mu ba sade be ye bebe bia no hu se owura Yesu Kristo eka ho on de say onja ho emma watamfo yes enti amira atamfo tusu se oh ye shede auto o how bi ye to yade bi akoma me asemesi so ana awura asemesi so o yense no yentete no yembubu no yamna brabo nye basa no na awura Yesu say mabawa me awura de meka ho enfa no de atamfo ye yemu ye bia no me awura de mema waduam so nkunim anyumre wa wutie me sa sote bi abofo obrabo so na ya wadwe se eye wonko a no gifo bia ani ho a meka fo Yesu aba wo se ono de oka ho onyawo emma watamfo da Osofo yaka say etimidu some part of life bia o wa na ayese de ohun aboafo nyina sa yes uche wani a ento obi anim obi anka onim sakobebo akora no hunyamwa onfiu but owura Yesu de edumra hunyamwa no ehopo no beyi ne nwadidi a kire yes yenim ba ma bia bi ho ha wo sika pa but onye sika no de ya adoye wo krum na ne yire ne mmade na omote wo te oba ne to na ana be ma be ware ni de eden ware bon de kura na me de mi wa be hyemu yi ma me papa me kan fo owura Yesu de ma wo se Jesus se ukru na ntimi anya owura Yesu be ya ma wo obe ya ma na so yire na ntimi anya owura Yesu be ya ma wo nipa de na ho ode ye kakra bi ba ba so be ngo owura Yesu Kristo ama ode ho ato no su yi a ono de o se de dumre mu ye den kura mpo no ehọ na obehye no nwanu nyam se ma how be da wo so no memma enye wa adwin se enu nti wa ka akiri won ka akida owura Yesu ka ho a untimi enka akiri yes when you have Jesus in your life you can never be late so owura Yesu so eka ho a esa so no on the onim de eya oye ma ne ma edo na mini nyinam no so ka ho a Oma wa brabo and delay. Jesus. Even at the time who expressed delays, no, somebody required rather the CSC be prepared at the amount. Yeah. I mean, what would you mean? Because for Yesu Kristo the amount say, the owner mubiano, who say, no one on nemu, or right Yesu Kristo, eka home, no, the CSC and my pepper be the amount. Amen. Abemo wa brabo ya dance die. Amen. Amen. Yeah, prophet, nyamin shira pa. Amen. Nyamin shira one asama. Odiamaye Pastor Emmanuel so hanum say Pastor Emma fakakra kan wona ya awurade ase ewade kase a onyankopon aye ene insight a papa ede amaye ewo asam ho wase se wonam nsuo mu a menne wo ene wo ho hallelujah amen e say abrabo wherever you find yourself no awurade kan ho a wonsuro hallelujah amen nsuo na wonam mu no Nyankopon enya wonko a se ojawa nsuo no be fa anayo fei ebia na wo so unam situation bi mu a wo hu ne a wo ye wo ho but ye kafo Yesu e de ama wo se wasi wonya wo ye hallelujah amen Bible said abra Yesu Kristo ebo asenua ne so a na ya bono dadoa na moja epram no wasi na Nyankopon entumi enhwe enti Yesu eka o Hebrew say Eli sabata ba adente na maja wojaw me that situation no na Onyankopon eyinani na Yesu ehun se Nyankopon enka ne ho a situation na owo mu okona wogina no ontumi anajo fei minim situation a wona mu but Onyankopon se enka cho se oka ho ba bia wona oka ho adwumanim ho oka ho ofie ho onam ho wherever you find yourself no God is with you. Amen. Hallelujah. Amen. The Bible say Abraham, Moses and Israel for ekona omudu epokokona no Exodus chapter 14 omudu epokokona no na omuko no omuko du suo na no na omuhu ne omukọ obia esuro say
wade ne nan ebesi nsuo no wo hwe asroche a eba na so onyankopon esanse oka omho ntino oma ekwan eda epokoko no ma Israelfo efa asase tew so anadwe fei yeni mo house a wabegira no a aye ti se nsuo onyame ka wo ho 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 Yesu dem papa enti be bibia wo nam situation bia wo wom e bia anadwe fei wo yale da owom paso wo yale da yare mpaso wo hu nia wo ye wo ho wo se awurade wagya o me o enti me pa mi ni anadwe fei be bia wo biala ye kanfo Yesu de ama se Yesu e kan ho nyame ba me ma wa ba mu embu me lose hope me ka se baby head de awurade den na eko awurade oka ho hallelujah amen enti gather courage ma wani enye din na enye gidie se awurade kan ho a ebeye ye anadwe fei ye kanfo King's Prayer Ministry e de ama ayo Abiriw Akuapem a Odifo pen Edward edaya no ochena ye hia ye bompaye Yesu e de agu awurade so ba bia obia ye ton safro bra na ye mompaye ye sungu awurade so na awurade be ka ye ho e wo Yesu de mu sofo amen amen pasayima nyame shira opa amen na awurade nka ho awo nsama odi amaye na ne chese abrabo yimu no se awurade bemu a nyame nyina be ye oh yes se otrene nsa emfa wo se ne situation ete yes se otrene nsa ensanchani si ento wo kan Psalm 35 David kan sem bi wo se awurade wonga wona me ham no wona omo ham na wonga wona me kono awurade oni omo so enko na chese okona ye kono se awurade ennim a enye yie yes se awurade antre ne nsa na chese ne nyina be basa oh Jesus anumre ye show bi nkuna se yes se obi ene ne ko a awurade ne sani pa ne nko awurade ne sani pa ne nko obi ene sani pa ne hama oh Jesus awurade ne sani pa ne ham yes God biara wonemu amane biara wonemu yes yesre awurade se won fa ne sankan amen ewo Yesu dinemu amen kwandua biara ada wo so ache Jesus biara ada wo so ache amane biara ada wo so ache yes ewo Yesu dinemu Jesus ebe fere wo so na chese wonam nsuomu a awurade kan ho yes bala wonam nsuomu ma wo hu nia wo ye no papa onyankopɔ onya wo ye o onyankopɔ enya wo ye hallelujah amen na wo to aso kakra papa ne ye de kora wo mu se se ofa asubontin mu a ɛremfa wo da ɛremfa wo enko se ofa asubontin mu a ɛremfa wo enko hallelujah amen oh anaje say asubontin de obetumi afam nanso ɛmfa wo nkɔ da oh yes anwumre se obi nam asubontin mu a ye hye ne nkura ka kyerɛ ne se ɛmfa ne nkɔ da yare na ɛda wo so no ɛnyɛ no beku dabi amane na ɛda wo so no ɛnyɛ no beku owuo mu yes onyame ti ase oh yes anwumre se obi da owuo mpa so na nandida so nyina sa awurade fa de sanka no Jesus na awurade de ne sanka wa obesore waka amen na adumunyam be pia ma oh yes edipa be bisa se de eba ne sen ana sa de wo yasi oh Jesus waka se Israel nyankopon wo do ho to no so no wona wadi nkoni mu Jesus anwumre ye ka fo King's Prayer Ministry e de ama yes fa Odifo no ma ne biem 0244 74 28 safa biem 0244 742803 na bomode na fro Odifo na one obebo mpaye na one obo mpaye obo mo akwankyere na onyame enam sa akwankyere no so be ma nhire na munyam bi apie ewo abarabom awurade nka wo ho ewo ba bibiara wo awutie yen awurade orinyawo ama watanfo da ewo Yesu dine mo asubonte no so mfa wo da obenante you pass through obenam obefam na so eremfa wo yes anwumre obi enam ohamu oh Jesus obi na mateti mu yes obi na mayrohu mu obi na manuguase mu ba ye hye ne nkura ka kyene se onyabe de nsa beka no e mane nko ne ho me nya ho bone me nko ho aduro na wafa menom na woni wuda ohaw na wonamu no onyankopon eka ho amen woni ne nenam wase se ye nam ojamu a woni ye nenam se ye nam isumu a wane ye nenam awurade onyawo anadwefan e ma watamfo wo ma woni mu ase ohaw bia wo na mu no gather courage nyagidie se nyame ka wo ho so nyame ka ho de a
ebeye ye ewo Yesu de mo amen. Okay, Jeremiah chapter 1 verse 19 o say oni obedi akọ na so ori ntumi efise mi awurade me kan ho akudie ne de ebeba enipa ba soro wo so nanso enya de o betumi he obi betumi de wakwaduro so obi betumi afa wo ntoma ana wo tawo ana wo sapo e de akwaduro so yense wo ana yenku ana yense wo adwuma yense wo mba ba nia wote wo mo no oso chesa aduro no enti sa wodo ko enya adwuma da e wo Yesu de ne mo sa wo sore na wo kira wo ne be bom paye e wo King's Prayer Ministry a onyame bebo hoban the protection of God ebeba wo ebeba wo maso ebeba wo dwuma hoban ebo Yesu de ne mo enti ba bibiara wo wutie yen erade fa ne senkan fa sha wo dwunum se one obedi yako nanso ori ntumi o kai Isaiah chapter 8 verse 10 na wo se muntu agina ebeye kwa mo ka asem biara eri ngina efiri se erade kan ho de che se dipa ba ko mienu miensa betumi ato ho agina se ye be sew yɛbɛsɛ w'adwuma yɛbɛsɛ wo mma nanso yɛbɛyɛ kwa ɛnyɛ baako mpo nipa bɛyɛ mmiɛnsa ɔmo na woka Bible a nipa bɔburu 40 sɛ ɛrendidi yɛde nom yɛsi akum Paul ansa nipa bɔburu 40 mako 40 yes ɔsi ɛrendidi yɛre nom yɛsi yɛn ho si akum Paul ansa ɔmo yɛ fasting akum Paul yes sana wiase te ɛnti na anwummerɛ yɛka kyɛ obi sɛ sɛ wonam nsuo mu a wonam ogya mu a Awurade ka ho ɔhawre de wo ho ensam ho bebre na onyame ekura ne mamu ori nja wo yen ema ya tanfo da enti wo se muntu agina muntu de muntu de be ye kwa bo ka asem biara eri ngina efiri se Awurade ka ye ho enti agina to de on betumi atu papa agina to on betumi atu on betumi asore obi kwa betumi atu ho kwa ko Benin akotogo ekwadura do abesew ba okwa that's oba enya dwumada iwiase ye hu the Bible said ya wotie mu no ososo ne owo wiase enti yebesere se yebebie phone lines no na se obi wo ha obi o amane bi a na wafre Odifo ha no ma wode obebo mpaye ansa na ochina no yebese hia wo King's Prayer Ministry enti chairman bomo dana bie phone lines no mayen papa bra wo kasa no ba bia na yemi hu pa ne se obi betumi atukwan akobani oh yes Togo because of obesel because of anumunyam na wo so no wo hu se bia o man so pagya wo hu se adwuma no so koso wo hu se sika wo nsam aya ne ya otahunu keke nanso ori ntumi o nti se wantu anamo dia ene wantu anamo mpaye wan mo mpaye na wo tenase na wo de wonsa hye wo dem fam say ye normal wo de beba won so na wo na insemasi sanity ma san enkosi yesi ibike yetimi sawo na ase ahwea yes ni na itimi wo hopa na obi me bisa obi asem o say obi nye obi a obi ntimi nye obi eno e wo say bia wonye obi a no obi betimi atan sa o ka John 10:10 na wo say oyufo ma yeso obewia na wakum na wase obonsam de won hwese wo ye ne bribi ana wonye ne bibi ye sa wonye ne hwe kura onimu kura baby ko obese because enye ono bo enye obonsa na ebo enti sa wo say wa no sa wo say wo enye obonsa na ebo enti enye se bi a wo ye nipa ne bribi ana sa wonye ne bibi ye wonye ne bibi kura na wonye ne keke obetumi ase wo zigi ena animonyam a eda wo so no they read into your future. Joseph. Okay. Joseph at the age of 17 years. Ono any nuanom e conspire on bekuno. Adentia because of the dream. Daya omosun. Ehun say no, akwai all future. Pa say jana. We are talking about family cases. We ebusuon. Enti send you say me de menyo bi ahwe nto yam hwe. The to me a edi abusuan no so no. Onim se ojawa obeye yie. Onim se ojawa awurade be pejawo. Obeye nipa kese wo star be kese. Ono so mpene sa. Enti obeku de tiawo. Send aka no obi tumi sa obi na yansa ahwea. No de ekwakoye bibi de tiawo. Ba se Yesu eka ho a. Engina. Ya wotie mu no. Bible says osusenia owiase eja me pa cho me mama gina wana mabie ahoma na atom etie fo mpa cho ugusu tie eye King's Prayer Ministry wo Abiriw Akuapem nyame ya adoma ochina ye tenase oso udu Abiriw Kev ni mu ara ofa Odifo number eye 0244 742803 enu ye daddy ni number opfra be si onu anu so enkosi obi so no aka se me pa cho ene me bo ankomo ansa me pa cho me daddy number ni tudwa me wi anam the studio de no ato no afre daddy number ni biom 0244
742803 ɛno yɛ daddy nankasa ne number me patro studio ne sɛ de abie lines na atom wobɛtumi afrɛ sisi a okuman ofrɛ a yɛde wobɛtum na ne daddy akasa ɛno ne yɛ 0270 191 971 and at 0551 667755 0551 667755 fresh see na ya be lines na to na ni daddy nkasa na bibia how no bibia tete wa opesa woni daddy e share no pacho friends see ya 0551 667755 0551 667755 and at 0270 191 ya be la ahumana atum to betimi afre mo Facebook so message le hu pa edamase monko so share Ajam pacha to asoma me bra ya afrefo no enti nyame tiase ampa na onyame wo ho na woye won a wo hwe na chikwan no akapiafo enti obiara wo hwe nyame chikwan no awrade boa no awrade onku nanim ase enti na wo kira ye to nsa afre se sore na bra kispira ministry na ye no mo mpaye papa so wo ho na ye no mo mpa na ye hwe ne a onyame beye e wo abadabom onyabe onye bribi o yes we ya kire na diefo ti nyame yi ade na kire a ono kwa de be fa so na wa manhyirane oje aba amen ento okina no ye hwe o kwan e wo Keys Prayer Ministry bo modin asa obeba na asa oba onyame anuonyam ebe ye kese amen wo hwe Joseph a na nyame anuonyam e wo ne so na awurade pese wo hyira no na ono anu nuanu mo etu ne ho agina se ye mpese nia nyame akafa ne ho no ebebem enti ebra wo wa chirichiri oba no ne nua panyin se mo hwe odaye sofo no eba no mo ma yenku no ono anu nua no mo enti abusuam ho he wa wo nua no betumi asori atan o yesu kan sem bi papa wo se oni patanfo pa firi ne fie sa he wo tanfo a o kutia wo no no ofi wa busuam e wo fie ho a me patro ben safa number no to dwa me patro tie for na lines na ayeba santi but koso try 0551 667755 0551 667755 and at 0270 191 ma me fa for that line we can on so free beba 0205 818 748 0205 818 748 me patro Koso try na ebeba pacho yes enti ochira no ye mpaibo kese e wo Keys Prayer Ministry ochira mpaibo bi ne wo be koso Akuapem hawo e je se Keys Prayer Ministry ya de na ni kire Keys ochira no pa udware ya na wo de wani kire Keys Prayer Ministry wo de wo si wo ka evenu ma wo de besase Keys Prayer Ministry wo he obi a be kire wo na sa oba wan kasa wo de wani e ba be hu nia onyame enam Odifo ne na Osofo so eye wo ho wan kasa ebetuma ba so wa kompaibo bebre ochina no ye pese wan kasa oba na wo besohwe bra besohwe na hu se onyame wo ho yes na onyame te ase ogusu ye nsenkyerene wo hwe adanse a ye di wo Keys Prayer Ministry a eye hu hwe de boy kra na eye wanwa obi a wire diabetes more than 25 years Odifo shire nso so mana diabetes na ekọ nsuo na ono ampo ne sankotoy enya dia mu ton asole dem ton nsuo sana papa kan ye no ye ton nsuo ye ton oye wa asole dem ho na wankasa wo ba na nyame yu ho asam kire papa na wa ma wa ko ton nsuo no na wa shira so ama to mini nkosra na edi nsuo na chi no eno ye nsenchene enye nsuo no so they say to be market supermarket it's not about the water no na mo to mini ngosra na ebi di akire no na san yarwa it wo chabo modern say obesori aba na onyame anuonyam ebe yekese onyame shira ebe yekese amen nti ochira no ba bia wo bia ye to nsafro se wo kofodua se wo akosomo se wo somenya se wo nkran ba bia wo bia ye to nsafro se bra na ye nhia our Keys Prayer Ministry na yemmo mpaye na yenni mpaye na awurade enyom ene nyame tumie ebeye kese na ohaw bia wo na mu no nyame onyawe awurade eka ho na se oka ho so de a obedi nkonim ewo Yesu dim amen enti bomode na fa Odifo no ma no 0244 74 28 ofra papa nkasa befa na wone wa bompaye na wa ma akwankyere na through that no obedi ye
because yɛn mu nsɛnkyerɛnne a onyame na Odifo so ayɛ bebree ɛwɔ asɔre dɛm hɔ atiefo ne bi kura di adanse sɛ onyame nsa ɛwɔ papa yi so ne awiemori nyame nam no so yɛ nsɛnkyerɛnne mame try we sɛ ɛbɛba mia pɛ na akate hello mame hwɛ network na msa I start kakra but try hello Pacho good evening Pacho dini baby afrefree me did Gideon me kasa fe du kuro Pacho daddy tio ato me daddy ni na so for ase bibre ni o ma ya ma me mbo ma bo am ni mabusuan me da ma sepa na me nkoso shiro mo na onyo mo kase na mo nkoso aka me ni mabusuan ato ni nti amen ya da say Gideon Nyamishra. Etiefo Pacho wusu betimi I try 0551667755 0551667755. Ye be lines na tum fre na any daddy enkasa. Now assembly how bia no fatu nanim 0270 191 971 0270 191 971 and a Vodafone so 0205 818 748 0205 818 748. That in Pacho now it was fire. Yeah. Enti ochina ampaya ebedwa ewo King's Prayer Ministry. Na obi biara otie anwumere no wonya ne da so se onyame wo ho. Onyame te ase. Onyame etiase. Yes. Onyame gusu a oye nsankyerene. Onyame gusu a oye na wanwade no. Jesus. Na nsankyerene wo ho. Ba e wo ho ma wonga wogidi. Ento da nwumere se wogidi a. Ebra Odifo ene obeba bompaye e wo sa radio we so no. Yade bie da wo so. Oha bie da wo so no. Ewura na papa mpaye bono so. Ebe yi wafire mu. Amen. E wo Yesu dine mu. Enti ansa na ochena obeba kura no. Na ohun atɔ na wɔkyerɛ oba wɔde adanseɛ ɛna ɛbɛba amen because yɛnim sɛ onyame nsa ɛwɔ pa yi so na onyame so afrɛ no yɛnim ɔdom no nkosra ɛwɔ ne mu na yɛhia ne sɛ wobɛnya gyidi na wobɛnya gyidi sɛ onyame wɔ hɔ na nsɛnkyɛne nyame yɛ ne tetemere no nyame da so yɛ ɔyɛ onyame a ɔnsakra da sɛnea wɔte ɛnwura no ɛnɛ ɔte saa ɔkyɛn so ɔte saa ɛnti yɛtɔ nsa frɛ ɔkyena King's Prayer Ministry bɔmmɔden a sɛ ɔbɛba na oba onyame ede ne sabe kan o ho bi reda wo so amane bi eda wo so dadwuru bi eda wo so no onyame be yefre wo so na obede ho prekope se eniema bi na akyekere wa eniema bi na ka wa hya e wo Yesu dine mo no ho ebeto na nyame de ogye nyame de fawodie ebebra ne mba enti okyera ampaya ebedwa em se akaya 4 minutes na about 20 akabe 10 like most at the final 5 at Eda so okay 10 minutes yaba ma Odifo abam na oni atiefo abompaye na yahwe ne onyame beye ewo yenem ansa na Odifo bebem na msanfa numbers no to dwa na atiefo yegusu etwen mu obetimi afre 0551 667755 0551 667755 and 0270 191 971 and 0205 818-748 0205 818-748. That in Pacho with your Tosman. Yeah, the radiasi said also for James and also for Yima Canon. Yamea Dumwa or China Wednesday, no, a Yempabocasi. Yes, maybe I will be out there bra near or Yadia, Dr. Freddy Cleanse Vedi, near the Muya dinner, just woo and a Babe Fanacono. Nyame wo tumi so be fa yeso asane yade amen na ye diabetes na ye fibroid na ye stroke na ye asthma that way the mesra na am say obi aboyram hello yeah good evening Pacho dini baby are free Pacho linjebu program no radio news King's Prayer Ministry ni Pacho u free Abiriw Akuapem mo cancel hall man na me program no news radio news na me se mefre Pacho daddy ti unti kasa with you o go me how me say me pan job bibli me pese me ba sorry not na reason why get pese me ba me papa biti e kofu road kwan no so ho na odemeka
Now, the reason why Papa no find so much difficult. Also, when you went the actual look, I also say, our friend, your friend, Chrissy Dabo. The person me back. That's an amiable program, no radio listen. Atomic muscle, so Unyamede, Odo Wotonosa, Oma, when you go after that. And it may say, me banner me the munitions are sorry. No more Bombay, Papa pay, never paying, you go on to me from the guy of a mommy. Matter. Because I'm on a break, this is going to go Adjei. You move your eye and it's a Muslim. Yes, I'm a family, I have, but I'm interested. Power, so it's your channel, never. It's about your beginning of the catch or something who's in America. What's in the Okain Daddy Ati? Inti Ochano Abomodin etu Anamona, Papa Nidin, Granam, Bessan Cordini, as ordinary to Janamba. So body. Abra, why? Alright, daddy. As about okay, na daddy atini na. So to menka. Mbacho your channel to Anamono about why? Mbacho oh, network fache. I said with you a mood, but daddy say or say ochina obeba aswe. DJ Ziggy, in fact, Yamea Dumwa ochina on the Omra. Necro mun say. So be the car. Say nipa no will be in quan on person be to ya. Yajinya me so many did say. Rather than Sabbath to Nakumaso. Na kana odo no ba be to ya de amount. O say the fa a kana somebody there. Obu ana bi ni ho. Okay. Obi nso ho ana ebi ho ne mo ebu apayo. Apayo no aye. Say bi bibi ti sa de a. Ye bom pa ya. Aradu Sabeka na koma. Mo abitua ne kana ma no. No abitua e ka no. Ko e bia Ghana eshi. Ghana yesi. Onyeska. Papa na beka sa bisa fa normally to dwa bia na e benya course be 3 or 2 be na na ya sorry so. Pacho mo frɛ 0551667755 0270191971 and 0205818748 0551667755 0270191971 and 0205818748 Papa Mpacho to assume give me that say ayi obi wo ho a na ne bi bia yira ohun achi kwan nyame ama yitumi wo sa ne mani nyina so yes to bi bia yira na obi bi bia yira ene me ma me bi bia yira diga nyame nim e yade ketu we ka che no atu anamon me ma me bi owo ha awa akire ya light or dey ascend ni trouble anim abena mama nti me no atu anamon aba me ma me last week ya no be wi an light wa akire ya nti me ma atu anamon na minim obi wa du kroma akronfo awi an car pa for more than 3 months na onwu car no and obi di kins who dance chire no and obaye no impaibo mo rade ne ye kasa yeso obenwu ka no and am chire ne se me manager 2 weeks pe obenwu ka no 2 weeks na ndu live no obenwu ka no somehow okay make one of my radio station am come to kokko ho baby no more high FM radio station back be oboba for radio station asem ye ABC here so for be by but I'm for friend for we na ye to aso hello good evening pachano ma ni so kakra ma ya why me pachano peja ni o kakra ma peja me why pacha udin pacha daddy ti o ma gloria pacha peja ni kakra daddy ti o area me tie mo kan wa do mo FM live we see preaching wo ho and the sense na tie mo akuma Okay. Me shut down team can you daddy no ma be ma no afre no say we o team kan o Adom FM live worship nti nyame hira mo pa na yumre so san team kan wo eye Okuman radio nti mommy ye daddy no ma be to o na wafre na oni daddy akasa you are so ofre fi infa ekropon ha ya ma me nyame ya Adom ochina said on Saka normal na but ochanya me yadoma be yisia if I woka say rade ne make kasafa ho pa o de ochina wo hia me a nyame yadoma pe bottle water ba kope na fabra be de be yade ama wo hu nyame to me why nyame hira wo very bacha to aso na woka sa yo zigi ntinse na make no
nyame de na adom sonko de adom kings asafo se eye nwanwa na yade no nyame de adom ye no so de sikasem bi enim enye sikasem obi maki so meka se yama na kwanchere se ontia 2000 5000 1000 order unhu bi da obi timi ko ba bi na ne sika credit da bia obe 1000 Ghana o se obi akopem mo ne be ba no na 1000 Ghana kwa sa bo besia kra san ka ho ensi wa kings David unhu bi da na nsenchene a obetene nso emudo ode nyame ya adom a next week yede abrantie bi a mun be studio live be studio on anga sabe kana nanum nsem wa sa obeti adanse mu adanse nyame ya adom so next week ye arrangement ma yede okre DC ni maame oyeye maame mama test be ba last kana asema ka se we de unko be bia wa okre heya DCE ni maame ka se uka ho asema ha pa oye me maame pa onu so de ne beba no abetu nanum tuo mo hu se nyame wo tumi yozi wo tumi tumi ni so wa King's Prayer Ministry tumi nyame de mind the door so ne so enen onim se obu wa se unko university kro beka se unko university ma untimi ndu sofo eno nyame adwuma me nkasa de sua hu nhia wo hu nhia bazik yaka nyame adoma ye adwuma de eno de yanko suku enkosua eno de eyo frɛ se yan frɛ wa o pa ko university na ko bo degree mu degree ni na o ye dan ya yan frɛ wa musrani ni uso eni uso na di se jama ko fa ba bi na de bibi eto ase tigi ye kan no obi onim Edward me ma Osofo bi me se ma university pa but adoma number ye so kasa no enye university adomo ayo soro adomo a awade de adom yes intina ye kan fu kings asafo ma wo se so hobby da oso a to America bra samane bi da oso a to America bra yes so to bi da oso a to America bra wo court case wo case bi na kire oso a wo de to America bra na be hu awade abasa guso ye adwuma amen odi se na da bia wo ye no na ansa na be ko no na wo adofo bi a o doma senti emze brena kana yanya no sa na digi bi da se ye chia mene masofoi ye yire no Osofo yi mayire mami dina Osofo James ire mami egudie and obeka e minister Goodyear o ye dana say Christa sorry obe wosoro obe ye nioma papa Goodyear dana say is the beginning of great things amen etene papa ena metia HBB the choosing one ventures omo tonkonwa ne tese nyemba bi edisi dem na ye fe bia omo obi furnitures bia this is them bia no ko hwa omo ye kropon wo de wani a kire manfin ekwan so a na ye Adon Rentals ono so ye baba ko nyame onchira no na afi me tia Osofo Joshua nyame nchira no ye tia adesu ye branch wo nyina nyame nchira mo enche enu baba ye program kese pa Osofo Joshua nyame nchira ne wakoma pa ye de nchia kese enso Emma mempenifo a omo so asafo mu a omo kofori dua so menya in fact yeni aso de moye ma yenyina ane nkrakan abolo bichi abolo nyamenshira yetia mu nyina na meyire oba Helena nyamenshira o ene Babitok madake fo nyamenshira mo ne makoma pa mo ma yenyina ochanya me yadomo a mayinhia na Awurade abasa no guso ya wonwadwuma amen etiefo wa pepa cho daddy akani na Facebook for so no Manuel Greenside I say thank you Lord Jesus Manuel Greenside na jina was shalom papa and the entire pastors michicha muna nana oye ono so say thanks papa nana oye na bi mo say God bless you Father, Oko house was a Joseph Adjei was a powerful message, and Miniaba Ophelia Asantewa
Adjei on say amen. Inti mo a mo share on Facebook and YouTube na no. Ye ma me ba akuso on so the YouTube on the hwa ye ma me no so the Emmanuel ofosua on so the YouTube on so the powerful song ministration. Also joining you from Germany. Germany hangover. Okay. Inti ma me so here feel Germany so nyame shira there bia no utai hwe fi Germany efa YouTube obi bia me pa cha wo so wo hwe na yumre bia ya damu na ase King's Prayer Ministry mame fa daddy number no ensan to dwabiom me pa cha daddy asori de obi bia o person friend no personal number na uni na bon komo one on one friend no and number ne 0244 742803 0244 742803 0244 742803 and we Odifo on a personal number and to friends here me pacho me ka say nyame ya duma ochina nyame ya duma ochina we de mina me ka nyame ya duma ochina eye okuman kasa morning show anopa ye nyem free studio ha mesremo nti ochina nyame ya aduma eye okuman kasa KAB Mr. Bafo Anson on the team the boy D-man in the whole morning show crew okuman radio adwumafo ni na no nyame ya aduma ochina ye na kwa koshia ewo eye aban anim ho no unsa dwumedie bi koso wo anim ho ahimfe anim ho na no ye na kwa koshia ewo ho nti ochina no morning show no ye de dwumedie ni na be free live ewo eye aban anim ho no nti anim ho na ahimfe anim ho na ochina dwumedie ni na be koso nti pacho efi ochina no ochana pa morning show okuman kasa me pacho team ni na no wo pese obehu KAB live obehu the boy live ebia na watene kasa hu no ochina bra na team ni na no Asia ewo eye ahimfie na nim ho a nti bra ne na yemfa odo embo odomu nti yame ya aduma ochina mien na yenhia na dwumedie na kani na hwekwe befa ni na ebinuma to aso afiri nti ochina hia mizigi any the whole okuman crew ni na yedna no nyame ya aduma nonsia ananonso ni atenase ewo eye aban nim ho a eye ahimfe na nim ho no dwumedie na ekoso ho no ye fa dwumedie ni live ochina studio ni ekukuru studio ni na afiri ede akopie ewo ho nti ochina me yenhia na bibie hawo bibie apeso ka no ochina ka KAB ewo anim ho bye bye me da se ochina me yenhia ewo anim ho